Hallelujah. Ɔdɔfoɔ, yɛda yɛn Nyankopɔn ase, ne yam yɛ, na da yɛn so wɔ hɔ daa. Onyame tumfoɔ a wo na wohwɛ yɛn so daa, wode w'ataban kɛse kora yɛn so. Ɔbaatan pa, Awurade, w'ani wɔ wo mma so o, ɛno nti yɛmpa aba da biara da. Yɛda wo ase bio wɔ anɔpa yi nso a wode akyɛ yɛn. Na yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ, Owura, fa w'akwan no di wo hene. Na Awurade kyerɛkyerɛ yɛn w'asɛm. Nyame nkronkron, yɛbrɛ yɛn ho ase hyɛ w'asoɔmmerɛ ase. Yɛda wo ase wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm efi Mose nwoma ɛtɔ so num, Deuteronomy, eti 11 ne nkyekyɛmu 18 ekosi 20 anaasɛ 21. Momma yɛntie Awurade asɛm. Awurade asɛm ka kyerɛ yɛn sɛ yɛmfa yɛn ho nyinaa, yɛn akoma nyinaa, na yɛmfa ngye Onyankopɔn asɛm. Yɛmfa yɛn ho nyinaa nto asɛm no so. Ɔsɛ yɛmfa asɛm no mbɔ yɛn nsa. Yɛmfa bi nsɛn yɛ ti ho na yɛmfa mbobɔbobɔ mbeambea sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm no bɛkaakae yɛn. Afei, yɛne yɛn mma nka nsɛm, yɛnkyerɛkyerɛ wɔn. Yɛn nyinaa yɛkae Bible se, kyerɛ abɔfra no kwan a ɔmfa so na onyini a ɔmfiri ho. Ɔse yɛrekɔda a, yɛnkae asɛm no. Yɛnnyina so mmɔ mpaeɛ. Yɛsɔre nso a, asɛm no. Afei, yɛntwerɛ mbobɔbobɔ yɛn adan baabi bea a ɛbɛkae yɛn ma yɛtumi yɛn adwene tumi akɔ Onyame asɛm so. Na afei ɔse bere dodoɔ a ɔsoro ɛwɔ asase yi so yi deɛ, sɛ yɛgyina asase so a yɛni tua mununkum mu no ne sɛdeɛ Buroni bɛka sɛ sky. Ɔse bere dodoɔ a ɛte saa no, sɛ yɛde n'asɛm nante a, yɛne yɛn mma nyinaa yɛbɛdi yie wɔ asase a ɔhyɛɛ yɛn agyanom bɔ no so. Ɔdɔfoɔ, asase no Onyankopɔn de yɛn aba so. Wɔ berɛ a yɛafa Yesu Kristo sɛ Awurade ne yɛn kra Agyenkwa no, na ɔde yɛn aba asase no so a ne sa. Ngyae mu, mepakyɛw, ngyae mu, nka akyire. Awofo bebree de asɛm no ma wɔn mma ɛnɛ nkwadaa no afi kwan mu na ɛno nkyerɛ sɛ Nyame asɛm nyɛ nokorɛ. Mpa aba, ngyae ne mu mma ɔbonsam mfa no nyɛ deɛ ɔpɛ. Bɔ w'abɔsoɔ na bɔ mpaeɛ na yɛnhwim yɛn mma mfi ɔsɛefoɔ nsam. Nkwadaa nketewa nso so afei na wɔreba. Nyame asɛm nie ma yɛn awofoɔ sɛ, yɛmfa asɛm no nhyɛ aseɛ ma nkwadaa nketewa. Mpo berɛ a wɔda yafunu mu mpo no, yɛnka Nyame asɛm ngu wɔn so. Onyame bɔhyɛ a wahyɛ ne mma, yɛnka ngu wɔn so. Wɔn aba wiase, yɛne wɔn nkasa mfa Nyame asɛm ho. Osua sɛ adeɛ koraa no a, na wokan asɛm no kyerɛ no. Ɔbɛnyin no, na n'ani eku twerɛ yi ho. Yɛn mu bebree yɛabere so, yɛgyaagyaa yɛn mma no na wode wɔn refa ha, na wode wɔn rema abusuafoɔ, na wode wɔn resene ha. Afei awieeɛ no, na mmɔfra no, yɛbɛka sɛ wɔayɛ basaa. Nanso ɛnka akyire. Ɔbaatan, bɔ w'abɔsoɔ na kɔgye wo mma. Momma yɛmfa nwura mpaebɔ mu nka nkyerɛ Awurade sɛ, Awurade, w'asɛm yɛ yiw na ɛyɛ amen. Nti sɛ w'asɛm aka sɛ wobɛma yɛadi yie a, wɔ berɛ a yɛde w'asɛm ɛrenante a, Awurade, yɛgyina w'asɛm so ɛka sɛ, mmɔfra no a yɛde wɔn hyɛ wo nsa wɔ wɔn nkwadaa mu no, mmɔfra no bebree ɛfiri nsa, nsa nom, sigaret nom, wii nom. Awurade, yɛbɔ mpaeɛ hwim yɛn mma yi efi ɔsɛefoɔ nsam wɔ Yesu Kristo din mu esiane sɛ wɔayɛ yɛn akofoɔ prɛko pɛ. Ɛno nti ɔsɛefoɔ yi, yɛsɛe w'agyinatuo nyinaa wɔ Jesus Christ din mu. Na yɛka sɛ yɛgye yɛn kununom, yɛgye yerenom, yɛgye yɛn mma, yɛgye yɛn abusuafoɔ firi wo nsam esiane sɛ onya wɔyɛ Nyankopɔn agyapadeɛ. Ɔdomfoɔ, yɛda wo ase sɛ woyɛ nokwafoɔ na woama yɛahu sɛ w'asɛm nko ara na ɛbɛtumi agye yɛn. Nti ɔdɔfoɔ, gyina Nyame asɛm so ɛnnɛ da yi. Biribi biara Nyame aka afa wo ne w'abusua ho, gyina asɛm no so na bɔ mpaeɛ. Gyina asɛm no so na bɔ mpaeɛ. Ɛberɛ a wogye wo kunu efi ɔsɛefoɔ nsam, ɛberɛ a wogye wo yere efi ɔsɛefoɔ nsam, wogye wo maame, wo papa, wo nuanom efi ɔsɛefoɔ nsam, na wogye wo mma efi ɔsɛefoɔ nsam. Fidua Nyame asafo, yɛgye wɔn efi ɔsɛefoɔ nsam. Ebusuasante nyinaa yɛgye mo fi ɔsɛefoɔ nsam. Yɛn Nyankopɔn, w'asɛm ɛyɛ yiw na ɛyɛ amen. Nti yɛgyina asɛm no so, wo sɛ berɛ dodoɔ a ɔsoro ne asase wɔ hɔ yi, wobɛkɔ so ahyira yɛn. Nti yɛtene yɛn nsa gye nhyira ne adom a Awurade wasiesie ama wo mma. Ama abere pa mu wobɛsane wɔ w'animuonyam mu, yɛn mu bi anyɛ ɔyeraba. Yɛda wo ase sɛ wode yɛn aba bosome awie yɛ pɛpɛpɛpɛ. Nhyira nka wo din. Gye w'ayɛyie ne wo nkamfo ne wo ntontono. Ɔdɔfoɔ, Onyame nhyira wo sɛ wobɛtoa so abɔ mpaeɛ. Nti berɛ a yɛtwe Awurade sɛ wamma ɛnna yɛbɛsan ahyia wɔ line no so. Onyame ndom boa yɛn nyinaa na yɛnyɛ nsɛmpakafoɔ mma asafo Awurade. Onyame nka wo ho ɛwɔ Jesus Christ din mu. Ɛnneɛ na mɛka sɛ, have a nice day. Nya ɛda pa. Bye bye.